Break over, please. Abusiafo ne adehye se wote break over se a na ekire se adesua ne adekyebre no ayebe eno nti wo se oba na ofa wo nwoma ene wo twiedua na fe wo hia en wo adesua dan mu no na enne nso so adesua no ye de bra kama enti se na medical aka no se wonya subscribe to your channel na entempa na wa subscribe to your channel no kai hunu se adesua yi aya adesua a eboa wo ma utimi etitwi asiye pa na wo nso utimi ehunu kwan a obefa so a obetwro na afa wotimi akenkan asante twi krogen enti ene so kan ho ewo yadesua no mu yadesua na etoso enan eno nti se afei ena wakan ho a onye late kra anase onka achi ye mo akwa ba jiwa kondwa fa wo nwoma na afa fa wo twiedua na kan ye ho abusuan onyan subscribe ya antempa na wa subscribe to your channel no na afa one notification bell so sene ba ya ye ba classroom pe won so obenya nkrato na wabeka ye ho yie pa enne yadesua no ye toa so afri anum ene anum ngyegyeɛ se wa hye ne nso a wo yadesua atwa mu akono ye hwɛ enne ngyegyeɛ ena afei nso ye bɛhwɛ anum ngyegyeɛ enne yadesua no ye hwɛ ngyegyeɛ soronko kra sa ngyegyeɛ ɛyɛ ngyegyeɛ a ɛyɛ soronko kra a ɛyɛ anum ene anum ngyegyeɛ enti atwerɛdeɛ no yɛ mienu aha na sa atwerɛdeɛ a ɛyɛ mienu no ni nyinaa ɛyɛ anum ngyegyeɛ eno na ye bɛhwɛ enne wo yadesua mu enti kan ye ho enti sana madi kan ahyɛ enne adesua na se no ye hwɛ anum ene anum ngyegyeɛ eno na matwerɛ no kama pa ɛwɔ twerɛpono no so no anum ne anum ngyegyeɛ aha na anum ne anum ngyegyeɛ ye hwɛ no eno na edidi so yi ye bɛhwɛ da na wo g na j k na j k w w j na t w ha enti da aye anum ngyegyeɛ na wo enso no nyina aye anum ngyegyeɛ nti anum ene anum ngyegyeɛ mienu na yaka bomu a ye be ma no ngyegyeɛ foforo a eno aye sononko kra enti se o ha o de da ene wo kan ho a unya ngyegyeɛ bi te se dwe afei g na j unya ngyegyeɛ bi te se g ana k j unya ngyegyeɛ bi te se ch k ana afei wo enso unya ngyegyeɛ bi te se kwa aha afei ne we nyo unya ngyegyeɛ bi te se nyo ana j unya ngyegyeɛ bi te se nya ana t ana afei wo enso unya ngyegyeɛ a ngyegyeɛ se ha afei yahu saa anum ne anum ngyegyeɛ ahoroi moma yanhwɛ nhwɛso aha bro ne say let us look at example na Sɛnea ebia no esi gyegye ewo Nsɛmfua emu yo abusuafo enti yedasoa ewo enne adesua no so sabre yahu anum ne anum ngyegyeɛ ahoro binom aha eno na yedi kan hwɛ no afei moma yanhwɛ nhwɛso no bro ne say example na nhwɛso no se yɛhwɛ ngyegyeɛ na afei yɛhwɛ Nsɛmfua bi a ngyegyeɛ no ewom se yɛhwɛ example na afei yɛbɛhwɛ sound no na yɛhwɛ words a sound no ewom sana me pese me kyerɛ enti se yɛhwɛ ne edikan a ɛyɛ k na ya yɛdikan abodin se gyegye ch aha nti se yɛhwɛ nhwɛso edikan a yɛwɔ ch na abɛyɛ eche se yɛhwɛ o ch nti
woni ech nti so wo hwe ne edi nanim a ngyegyeɛ no yɛ e nti o chi ame o chi ame na yɛbɛnya ɔkyeame na sɛ ngyegyeɛ no ɛwɔ ha no chi ɛno na yɛde di dwuma no afei sɛ yɛhwɛ ne ɛwɔ hɔ a ɛno nso yɛnya o chi re chi reni o chi re chi reni enti yɛka ne ntentem a yɛnya ɔkyerɛkyerɛni afei ɛno no yɛ chi ngyegyeɛ a ɛyɛ chi afei yɛhwɛ ne yɛtɔ so a yɛwɔ kwa wa we na yɛ kwa enti ɛno nso ngyegyeɛ no nkwan so no nkwan ana nkwan nti kwa no ɛna wɔ hɔ no afei yɛwɔ kwa yɛ afei yɛwɔ kwa na kwa ɛna awa ha nti ɛnya kwan sen na yɛ kwansen afei ne edi hɔ ɛyɛ hwi nti sɛ wobɔ hwiri ma no hwi nti yɛwɔ a hwi nti hwi no e wɔ hɔ nti ɛbɛgye hwi nti a hwi deɛ afei yɛwɔ a hwi neɛ ahu sɛ e no wɔ ha so a hwi neɛ afei yɛwɔ a hwi hwɛ nti ngyegyeɛ we no yɛ hwi anti e no wɔ ha nti ɛbɛyɛ a hwi na we nti ɛbɛyɛ hwɛ mo afei yɛwɔ nti hye no ɛne ngyegyeɛ a edi nanim no ɛna yɛbɛhu kwan a yɛbɛbɔ ngyegyeɛ no nti hye no yɛ hɔ no plus i nti hye ne i bɛyɛ shira na yɛ shira afei yɛwɔ ɛne hyɛ den afei yɛwɔ hyɛ plus ɛna na yɛ hyɛ afei yɛwɔ shi ɛna re shire enti ɛno nso yɛ ngyegyeɛ ayɛ ɛna yɛde di adwuma no afei yɛhwɛ ɛna ye na bɛyɛ nye ɛno nso yɛwɔ ode nye no na aka ɛbɛyɛ nyan kopon afei nye na wɔ hɔ na afei ɛne ngyegyeɛ ana wɔ hɔ nti wobɛnya nya plus sa na yɛ nyan sa nyaako nti woni yɛ nye na wɔyɛ a mienu no na yɛ ti nyaako kaya hunu hyɛ no so sɛ we no ngyegye o na mo bɛgye o ti nyaako ɛnyɛ nyaako dabi ɛyɛ nyaako saa ɛna ɛteɛ abusua yɛda so a ɛwɔ anum ne anum ngyegyeɛ adesua no ɛno ɛna ɛnɛ yɛde ɛbrɛ mo soronko yi afei yɛnto aso na yɛhwɛ anum ne anum ngyegyeɛ a ɛno nso aka enti sɛ wohwɛ ne edi hɔ na ɛno nso yɛwɔ ti ɛna wɛ na ayɛwɛ enti anka ne bɛka ntɛwɛ na ɛnam sɛ yɛhwɛ ngyegyeɛ ho asɛm nti no na ngyegyeɛ t ana wɛ na agyegye sɛ twi enti sɛ wohwɛ asɛmfua a edi hɔ a
yenya asɛmfua bi sɛ wo de twi ana eka wana yɛ twi re po no so no ngyegyeɛ no ɛyɛ twi nti yɛ san twi na ase na yanya twi re po no afi yɛ wɔ twi ne twi ne sa ɛnɛteɛ afi sɛ yɛhwɛ nea edi hɔ a ɛno nso ɛyɛ gye enti j plus a yɛbɛnya ja j plus e yɛbɛnya j plus i yɛbɛnya g enti ne wahyɛ nso ama yɛ enti j no ɛde eka ho a yɛbɛnya g na ɔka tia enti jen tia gentia afei g plus a na ɔyɛ ja plus a ta na ɔyɛ ja ta afei yɛhwɛ d na afei wɛ na ɛno no ayɛ dwe enti ode dwe d ɛne wɛ plus a yɛbɛnya bibi te sɛ dwa d plus i yɛbɛnya dwi d plus d wɛ ana dwe plus e yɛbɛnya dwe ana dwe ɛsan sɛ eno etimi san gyegye sɛ enti sɛ yɛhwɛ wɔ yi a dwe ana wɔ hɔ but yɛka ne dwe ɛnyɛ dwe ɛbɛyɛ dwe ne nti yɛbɛgye gyere nyinaa wɔ ha no ɛyɛ nti yɛwɔ dwene afei yɛwɔ o dwan ɛsan sɛ ha ne a ti odwan afei yɛwɔ dwe na yɛ a dwam na afei naba dwam ana dwam afei yɛwɔ nwe ana nwa enti ne wɔ no ka bom na afei aba yɛnya asɛmfua bi te sɛ nwa ana nwa afei yɛnya asɛmfua bi te sɛ nwene wei nom na ɛyɛ anum ɛne anum ngyegye ahorow a yɛhwɛ yɛ no yɛnsan ɛmfa mo ɛnkɔmu biem yɛ abusafo yɛtoa so ɛwɔ ɛnɛ yɛnum ne anum ngyegye adesua yi ɛso na sɛnea mo nyinaa mo nim no ngyegye biara ɛwɔ asante twi mu no ɛya na ebi nso wɔ ha na ɛne nea ɛwɔ brɔfo num no ɛnso so ɛsɛ ana ɛyɛ pɛ enti sɛnea ɛbɛyɛ ntiaseɛ no ɛbɛdi mu na awie pɛyɛ no yɛhwɛ ngyegyeɛ a ɛwɔ twi num no sɛnea ɛsan ɛgyegye ɛwɔ brɔfo kasa mu enti sɛ yɛhwɛ nea edi kan a ɛyɛ kyi na nhwɛso ne bi ne sɛ kyɛ na afei kyi saa kyi a yɛka ho asɛm yi a akɔ brɔfo kasa mu a ɛyɛ ch ɛno nso nya nhwɛso bi te sɛ chief anaasɛ Charles ho asɛm na yɛka enti sɛnea ɛwɔ akan kasa mu asante twi no yɛwɔ k a ɛma yɛ nkyi a yɛnya nhwɛso bi te sɛ kyɛ ɛna afei kyi anaa kyi no saa pɛpɛɛpɛ nso na yɛba brɔfo kasa mu a yɛnya nhwɛso bi te sɛ chief ɛna afei Charles saa ɛna teɛ afei ne to edi hɔ yɛnya nhwɛso anaa ngyegye a ɛno so yɛ na afei a ɛno nso so yɛnya nhwɛso bi te sɛ ahyɛdeɛ nhyira ne nyinaa ahyɛdeɛ ɛna nhyira okɔ brɔfo kasa mu a sh ɛno nso gyegye
ɛno nso example ni bi ne she ana shy ho asɛm ɛna ye kana saa ɛno ebio sɛ oba ɛno nhwɛso a ɛde ma yɛ no twa utimi odi eka ho a twe odi kyese afei yɛ wɔ twere ukɔbrɔfo kasa mu a ebi wɔ hɔ ct ɛno nso so unya bi ti sɛ actual ana tw ɛno so nyina ɛma bi saa afei tu ɛno nso so enti hwɛ example a we have actual or actuate they all sound ɛno ho asɛm ɛna yɛ ka no afei yɛ wɔ gye no twi mu no yɛnya nhwɛso bi te sɛ gye ana sɛ gyae ɛno yɛhwɛ baako no jata ɛne ne keka ho oba twi brɔfom so a ebi wɔ hɔ saa dg ɛma gye ɛwɔ hɔ na gye g ni nyina nti wonya example bi te sɛ judge dg no afei george george g ana afei j no so justice ni nyina yɛ gye sound afei ɛna ne ɛwɔ hɔ agya gye juju nso gye no ɛno ano no enti abusuafoɔ wobɔ video no wohwɛ na sɛ ne yɛka no wonya ntease asan bɔ video no ɛhwɛ biem na yɛkɔ so aba wɔn ka yɛ sɛ wonya subscribe wɔ ya ntɛm na fa ho bɛhyɛ yɛadesua mu nyuma subscribe button ne so wawie ne saa no bɔ adɔma no so na embele enringe ma wo sɛ ne bɛyɛ a abere bia yɛbɛba adesua dan mu no wo nso so wobɛnya enkrato na wabɛka yɛn ho na wasua asante twi a ɛma bɛboa wo ama wotumi atwere twi kama pa na watwere no kroje a efi ne enkekae ne mfomso bia eni ho ɛno nti yɛtoa yɛadesua no ɛso afei yɛhwɛ ne edi hɔ a ɛwɔ anum ne anum ngyegyeɛ no afei yɛsɛ yɛhwɛ na wa ɛno ma yɛhwɛ so bi te sɛ ɛkwan nkwa kwa brɔfo kasa no so yɛnya bibi taa sɛ ɛwɛ q ne u a ɛno so kwana nti yɛnya example bi te sɛ queen aqua quiet kwa saa ngyegyeɛ no ana sound no ɛna yɛde edi dwuma no saa pɛpɛpɛ oba twi kasa mu a yɛwɔ ngyegyeɛ no so yɛde ka hwɛ ho asɛm a yɛnya asɛmfo bi te sɛ hwane ana sɛ hwane yɛnya hwe ana hwe ahwɛ yie the same way no ba for English a nti wheat whistle wheel these are some of the examples a yɛnya free the sound nti ubatwi a ɛyɛ he we okɔbrɔfo a ɛyɛ wh hwɛ ne yie pa bi wɔ ha a wɔtwerɛ twi na ɔde w na bɛdi kan twi no h no ba ansa w na ba anaasɛ he na ba ansa w na ba brɔfo no ɛyɛ wh nti hyɛ ne nso saa na fa ɛma yɛn afɛ ne edi hɔ yɛba de we a ɛma yɛn gyegyeɛ sɛ dwe so ɛno nti yɛhwɛ nhwɛso no a yɛnya nhwɛso bi te sɛ fɔ dwo dwonso onso afei yɛwɔ adwene woba brɔfo kasa mu a dw ɛma yɛn the same dwe na dj ɛnso ɛma yɛn gye na afei j ɛno nso ma yɛn sound a ɛyɛ gye nti unya example bi te sɛ jail afei jacket sa ɛna ɛteɛ afei yɛwɔ ne etwa to a ɛyɛ ɛno so yɛhwɛ ho asɛm dada yɛwɔ ahye hyia ɛna woba brɔfo no a sh shook shine shirt
Sa enete abusanti sabre de yɛdesua no ɛna desua no yɛde esia no ɛna yɛbɛhwɛ anum ne anum ngyegyeɛ ahoroɔ a ɛwɔ hɔ no kakra yɛtimi hwɛyɛ ɛna yɛbɔbɔ so no enti sabre yi unya subscribe wa sɛ yɛde kan no wa subscribe ten na odo ho abɛhwɛ yɛdesua num no enti nia edikan no yɛhwɛ enti wɔ cardboard no so no yɛnya ngyegyeɛ te sɛ chi nti che as che chi as ahyɛdeɛ nhyira as twa hwere gye as gye gyae gyidie ɛna agya afei sɛ woba ha nso a ɛkwan hwane hwe ahwedeɛ afei yɛwɔ dwe fɔdwo dwonso adwene dwe ɛna ne etwa to hyɛ ahye hyira ana hyia enti abusua ɛnɛ yɛhwɛ anum ne anum ngyegyeɛ ɛho adesua ɛna yɛde ɛbrɛmu ɛno yɛ ngyegyeɛ a etwa to koraa sɛnea yɛde kan ahwɛ no yɛde kan ahwɛ ɛne ngyegyeɛ a ɛno ɛyɛ vowels yɛhwɛ anum ngyegyeɛ yɛ consonants ɛna yɛhwɛ consonant and consonant sounds nti ɛno ɛna yɛhwɛ no anum ɛne anum ngyegyeɛ na adesua no ɛyɛ dɛ paa yɛhwɛ nhwɛso anaasɛ ngyegyeɛ no ahorow bebree ebi ɛna ɛwɔ twerɛpono no so no no ɛna ɛwɔ hɔ no afei sɛ yɛhwɛ nhwɛso ne tofa bom ɛna saa bere mede ɛma mo no yɛhwɛ nhwɛso ahorow a ɛyɛ example ɛno akyi yɛhwɛ the sound a ɛyɛ ngyegyeɛ no na afei Nsɛmfua a ɛyɛ example of the words ana words a yɛbɛnya saa sound no yɛbɛnya saa ngyegyeɛ no afiri mu enti sɛ wohwɛ ngyegyeɛ a ɛyɛ sound a ɛyɛ chi yɛnya words bi te sɛ ɛkyɛ ana Nsɛmfua bi te sɛ ɛkyɛ ɛwɔ mu as in ɔkyeame te sɛ ɔkyerɛkyerɛni afei yɛnya nhwɛso bi te sɛ kwa a ɛno no yɛnya te sɛ nkwan kwa te sɛ kwayɛ kwa te sɛ kwansɛn afei yɛnya hwe te sɛ ahwedeɛ hwe te sɛ ahweneɛ hwe te sɛ ahwehwɛ ebien yɛnya te sɛ hyira te sɛ hyɛden te sɛ te sɛ hyire afei nya te sɛ nyankopɔn nya a ɛwɔ nyansa mu nyansa nya te sɛ nyaako ɛno yɛ ngyegyeɛ a ɛyɛ nya ɛno na ɛda screen so no na etwa to a ɛyɛ te sɛ twerɛpono te sɛ twene afei gye te sɛ gyentia te sɛ gyata na ebi wɔ yɛnya dwo te sɛ dwene ana odwan ana dwam ana dwam afei yɛnya nya te sɛ nwa ana nwene ana sɛ nnwom sei ɛna yɛbɔ saa adi no ɛteɛ abusua aha ɛna yɛde mo besi na ne yɛkɔ so abɔ nkaeɛ sɛ wonte bebree ase a abrabɔ no ɛnyɛ mmirikatuo ufiti prɛko pɔɔse a mogya na ɛba enti video no a yɛde ama wo no ɛyɛ wo ankasa wo dea wo fie bɔ san hwɛ ne biem hwɛ ne baako na ntia sɛ nya maayɛ a san hwɛ ne biem wo asɛm bisa bia a yɛ number no ana yɛde ato screen no ase na yɛde ama wo fɛfɛɛfɛ no wo hwɛ video awie a mɛnyɛ pɛsɛ benkum nya o sɛ na yɛka no wo ne afoforo ɛnkyɛ bro ne se share
na obi so enya emfasode a wu nya sɛnea bɛyɛ a ɔno so bɛwo kwan a yɛfa so ɛkenkan asante twi na afei yɛtwe no krɔgye nyankopɔn ɛnte nanim ɛnkyerɛ mo ɔmpagya mo ɔkwan to ba bia ɛkwan ni ɛmfa ɛma mo nyame yɛ adom na dondo yɛ na yɛbɛsan ahyia ɛwɔ yɛdesua yi ɛso musomfo ana mo kyerɛkyerɛ ne na kwakye nie ɛwɔde hyira mo nyinaa yɛmɔ bye bye.